bia no mebisa wo sɛ na woni wai ema wo ka kyerɛ me sɛ owo fie mebisa wo sɛ ɛyɛ a ɔba afu mu ha ema wo ka sɛ ani na ene mebisa wo wo papa wai panyin ko asɛm ni me papa die maame nka na asɛm maame nte da maame nka me papa asɛm da ti me papa minim kudia panyin de woni na dui sɛ woni mo wapa anase wonti wo papa ho asɛm bia dade a ene na wo ye ayɛ mfumsuo panyin adinti na wo kasa mfumsuo be ne wom sɛ minni me papa unim sɛ ne enkrofo pii a o mabobɔ adam o mo sɛ bi o mo hunu o mo ho ano no mujafra ibi mu edintia eja bitimi kɔ ekuru bi mu na wakɔ wo ho na kokuru hufurum na wakɔ wo ho sɛ enkura no ehunu wɔn ho na sɛ wɔn kɔte hwidum na wɔn hyia wɔn di mujafra eba no sa ede no me kɛseɛ na eba ebusua mu wonim baabi papa ofiri die so minnim baabi me papa firi me maame nka na asɛm enkyerɛ me da kodua mi sisu biem aka kyerɛ wo sɛ utue wanyini sɛ wohunu papa ho abakɔsɛm nyinaa sɛ ɔte ase mene wa nka efiri ene ɛkorɔ no baabi a me papa ewu bia no mebɔ waka na makɔhwehwɛ no ema ne nya wo sɛ ɔba nko a na ɛde wo ba asase so empanyin si ɔba ofiri agya yam ene kɔtɔ ɛna ɛyam kono sɛ wo bɔ maame abusua na so papa famu die entɔn na wo bɔ wo papa ensi odware no eno bi na wo dware sɛ papa busumuru a wo ye busumuru wo papa ofin a wo ye ofin wo papa ankra wo ye ankra ɛdeɛ nti na da nyinaa woni abusua nko na wom na wo si de ompre enkoyehwɛ kodua opanyin wakasem sema woka ne mu edu nanso me de ne nem nim ni sɛ me maame na mnyini beto no ene me maame abusuafo ɛna yendi nkomo enko me papa me maame nkasa ngbo me papa dinda tina me hu sɛ ɛbɛyɛ asɛm kɛse ana asɛm tam kɛse mpo sɛ mekɔ akubisa ne sɛ maame na me papa ne hwan ana sɛ me papa hwan ɛno na ɛhyɛ me so nti a membisa me papa aseda kodua kuma opanyin wo ye bema ekoba sɛ da bi won so wanyini na wo ba baabi na wo ba no wa mehwewa sɛ wo hu sɛ bɛyɛ ya pa sɛ ɛbɛyɛ ya de a ɛna meka kyerɛ sɛ hyewuni na baabi a wo si ewu bia no ofa wo nkɔ na kɔhwehwɛ no ati opanyin da ase waka ne se ya mate kodu fie kwa me home de beto ma me anim ti baabi am papa wo bia ommoa me na me so mintimi nkɔhwehwɛ no da ase opanyin opanyin na me ka sɛ ne de me pesen ka me di wechi ko wakura na me kɔhwɛ baabi a wo so wote kodua ebrewi enye ebra e wo se wo hunu baabi a metie medika maka kyerɛ sɛ emrepemu no me do bɛkɔ baabi a metie na wo hunu da nyina me ba wo nkyɛn ede baabi na wo pɛ me ne odi nkɔmɔ me kanya sasɛm kyerɛ wo me fie no de me do bɛkɔ na ansa na no hunu baabi a wo si ɛwɔ ansa na me ne wo akɔ me fie kodua kuma memre etia memma me mu so na makɔ opanyin ade na de bia wo ka sɛ wo mre etia sɛ me ka sɛ memre etia na me kyerɛ sɛ me yokuafo me de emre na yɛ adwuma mentimi metena nom da nyinaa ene wo emo nkɔmɔ ne mu me hyɛ ɔbɔ sɛ abra wo bɛfi me bia me ba wo nkyɛn na ma bɛkanya sasɛm akyerɛ wo memre etia Hey, kodua. Na utimi nsusu de.
Abubapo. Din. Oh, for me, dear. I know what I saw no mamma and kakranka. Hey, mammy. Good dear. I know him say Papa Samba if we move. Papa no so for you. Eh, Samba home, no mammy. I know, say. Some corner or canoe in Fitiasiana, also Pemasem. So Pemasema or buy for 2 sem, and I mean, just when you may Juma, mean just when you say, mammy, near him one say. Obi a twamu a otu hu na watia me na okọ sia adwuma o mi sia adwuma ye papa nko ade oba me ho eni me bedi nkomo wonya mre mame enna me ntiase no mame tede wo kan de wo se me tumi eni wo kokohia no ana no kre ana se de wo si epe wasem no wo ka se omra me hwefi so obeba se ne ka de ne ba no obechia Paul, so I can't say, mammy. Say no, Osika so pema sem ni de say make so onya mrema me na ye mbra fi obeba. Tia kan sa na e hwe so obeba. Na ka me so me hu nipa kro bi. You say about me bisa kwa se na empanyufo a me no mu ye adwuma no me maame me papa no me so. Me maame de wo fie. Tia me de mate. Me so obesa abade a obade a. Ebre bi obeba bia hyeda ne ni sa nkomo. Say ni opeso de ne ko chia wa wo. So. Na ye hu nipa ono so ye. Oi. Mate kwa maame. Me ka so e be man ti oni age. Ne me ka so oba ne ba wa nka obefo aso. Oba de obere no be fa yo nko sabri. Ye na ni jima. De. Ye no ro we. Atia. Ajwa, Benawa. asembe tre ma adwa mpese me ni di ho. Nsembe. Se kudua ketwa. Akura nyini anu wuni. Eda no kra ma me yi ma stress e o wa na obusa na papa as. Ajwa senka ka me nko ade a. Ade ne yenchire mu nchira akura. Ye mfa no nko ni nchi no ko hwe ne papa wusu. Benawa. Asema wo kan yenye asema eda fomo. Enye boko. Hwe bia abofre yenyi ne duru. Na hwe bia kudua ne nchifiri. Fe na wotwa kwantentene akodu kurumu ho. Na wo wi a wasa so ko bisa yenim ne ho nipa bia. Itimi de mesusu se mama ne ma de entena ho saa. Kakanga kra nyina yemodemo yetumi ahwe na wo sese wo bo no ho mode. O papa su kokko yisusu. Wa nya na sabro. Wo ye ne kama oni apafuyi. Itimi de mum ye twa akiri. Ya fe ne yembe kwa fansem bebira ba ko kiri mu akora wo besua me no so ho atete. Oh, entino. Me de misusu se enya no. Na me ne ma de entena ho saa. Na de Enyi obi a na ba wiase a sebe o eja asema okan kwa de na ajwa me na wonya adwa. Oni se me do efi ye mo frase de city degree science compenso. Mesro. Mane hu ni nchi wo kra no won sabie mu. Enti susu ampa se wo twa ya mane nyina du da pan. Ansa na obeka akire. Ne papa sama ye samanpanti. Wo se ne de bi obo machidom. Oni eja nso no. Tinye oni apafo ne sibiro moje ni ma kokoo no koso. Ebe ya nka kire mu kire no. Na wankote ne baabi. Na wansan no wa menya ho ase. Wa na oba no. Una anim kwan a wo sha asese wonne ne kasa. Obetima fa na koma paso. To we de mesere. Datwe ho ne ne nkasa mo na right. o de o ka ma te me dwene ho oi Me kura obusa me hu se me ntwantro se me nkasa na masesa nkomo no. Nga me dwene ho na dwene ho oi Epesa wa wonum ne pie free ba. Ti mesere oi. Nya kokuduro na wa aka kire no. Kudia Opanyin me no betwetwe nkomo efa wosi ho. Na me ka ti wo se baabi a wosi ewo bia ko na kwahwehwe no. Watumi akwa na. opanyin me ne maame ko twetwe nkomo me busa no
sɛ hefa na me papa wɔ ɛna ɔno nso ka kyerɛ me sɛ ɔntumi nka dodo na nea ɔbɛka ne sɛ ɔde me bɛkɔ ama makɔhwɛ me papa nti maka kyerɛ no nanso yɛnya nkɔe Kodua wɔnamfo no ma no mu di agoro nyinaa obiara wo maame ɛwɔ papa obusuafoɔ no obiara wo maame ɛwɔ papa megyere sɛ wo maame mpo no ɔwɔ papa ade nti ɛna wɔmpere ɛnhwɛ baabi a wo papa ɛwɔ na wɔyɛ asobrakyeɛ sɛ wopɛ sɛ me ne wɔyɔnko fa yi emu ɛyɛ duru na nsuo bɛgyina mu na yɛtumi di nkɔmmɔ abere nyinaa deɛ a ɛne na yɛ asoɔmmerɛ ɛma me woyɛ asoɔden deɛ a ɛnyɛ adeɛ a wobɛhu me biem panyin srɛ sɛ ɛnnuru saa me maame adi nkɔmmɔ nanso ne ɔka ne sɛ hwan na yɛ nnipa korɔ ɔba afuo mu ha ɛne bɛdi saa nkɔmmɔ no wate aseɛ sɛ ɔde me bɛkɔ me papa hɔ nanso ɔpɛ sɛ ɔhu nnipa korɔ pɔtee a ɔne me bɛdi saa nkɔmmɔ no ɔpanyin ɛdeɛn na menka nkyerɛ no Kodua ɔba kɔ awoɔ so na ɔkɔwo a yɛbisa sɛ onya abɔfra no yɛnka sɛ onya bɛrima no yɛsi onya abɔfra no ka kyerɛ maame sɛ sɛde metie biara no meyɛ nipa na mmerepɛ mu no mɛma no ahu me ɛbere mu deɛ hia me akodua de biara me hawa so ne sɛ agya ho ɛnna baabi a papa wɔ biara no ɛwɔ sɛ wokɔ na wokɔhwehwɛ no sɛ mpo wokɔ na yɛsi watu kwan na woahu no na wohu n'abusuafoɔ wohunu ne nuamaa mo a ɛyɛ wo sewaa mo wohunu n'agya mo na wohunu wo nuanom a ɔmo nso ɛwɔ fie a w'ani bɛgye na ɛbɛbɔ ho ban afiri musuo ne ɛsɛn biara ho ka hunu sɛ ɛnyɛ wo maame nkwa na ɛde wo ba asase yi so wowɔ abusua a wofiri mu abɔfra biara ɛwɔ abusua mmienu ɛyɛ abusua ne ɛntɔn ɛdeɛ nti ɛna baako pɛ wo hia ɔne baako aka deɛ wo mpere nkɔhwehwɛ ɔpanyin meda ase medi kan aka kyerɛ wo sɛ afutu sɛm a wode brɛ me ofuo mu ha no ɔpanyin m'ani sɔ dodo meda ase na woatwe m'adwene asi biribi so mahu sɛ ɛwɔ sɛ mekɔhwehwɛ m'agya mekɔ a mesan ka kyerɛ me maame biem sɛ ɔma yɛntu ho anamɔ ɔpanyin meda wano ase meda ase sɛnea wosi yɛ adwumaden mesunsum kasa kyerɛ me sɛ wosi ɔbɛwo enyapadeɛ wosi ɔbɛyɛ ɔdefoɔ na sɛ wanka amɛn no a ɛdeɛ mfasoɔ ɛbɛ na abɛnya afiri ne soɔ ɛwɔ sɛ wotwe bɛn no na sɛbi ɔwɔ nyansa bi a ɔde bi ɛma wo ɔwɔ gyapadeɛ bi a ɔde bi egya wo ansa na ɔbɛkɔ mpanyin si nyansa anaa adeɛ a ɔpanyin bi ebitumi de abɔ ɔbaa buru bi atirimɔden ne sɛ nyansa a ɔwɔ no ana gyapadeɛ a ɔwɔ no ɔmfa bi ɛma ɔbaa buru no na ɔbɛkɔ agya no kodua panyin ɛnɛ me ne wo tia ɛka wo papa ho asɛm sɛ woanyɛ asoɔmmerɛ ama me a ɛnyɛ adeɛ a kodua wobɛhu no biem ka kyerɛ maame sɛ pɛ wopɛ sɛ wohu me no ɛberɛ no ankasa ɛde ne ho bɛba na mmom ɛberɛ wei deɛ sɛde woahunu sɛ ɔno ɛyɛ wo maame no ɔmmoa wo na ɔma wo nso wohunu wo papa ɛsiane sɛ ɔno ankasa na ɔwɔ papa ɛde nti na ɔyi wo si akwan sɛ ɔma wohunu wo papa ɔpanyin meda wano ase paa ɔpanyin kodua panyin memmerɛ tia panyin wɔsan ka biem ai me sɛ memfa memmerɛ ɛnni agorɔ ɛti sɛ mesɛe ma adagyeɛ ɛba wo nkyɛn a ɔno sɛ ɛyɛ ahiasɛm nti na mede ɛnam kodua panyin mekɔ adwoa ade na wɔyɛ me saa nti woma me ba no nkɔ m'abusuafoɔ no nkɔkyea wɔ mu anaa wogye abɔfra no abɔ so wohu m'abusuafoɔ a ɛnyɛ anaa anaa ne deɛ woka kyerɛ me sɛ wo nko a na sɛde wonyinsɛn abɔfra no
hwede kodua enyina duro onim ne sin abusuafo bia eya ofe wotu wo he ti boni adwoa wodi yemini adwoa boni enti wodi yemini oda me dan na ditire wo nyinaa wodi me ba ne ehintan me busua adai mayo dai Mia. Nko na me ko nisi. Ukwa ni sei. Ukwa na humba pa. Eja ampa ben. Na ukami ho sim bia kire no a. Obaji wadi. Isan se me yobi a me no kwafo. Me ba pa sim bia no ma beka. Obebu no hodohia. Kwa na kokakse no. Mane hu die si bia. Me peso mbe dwin se na me yo krawa. Wa nim se na me nye krawa. Me no oba abofre nyina drusi. Wodi ne ntan me busua. Adwa me daasi. Se sana opemi a me daasi. Oba se me busua mu bu me sansani ko hwini me bawi asma me wo. Se sana openu a me daasi pa. Kodua. Kodua. Ajua. Kodua. Ajua. Kodua. Ajua. Kodua. Kodua. Ajua na wo yei. Kodua. Ajua. Ajua. Mami. Kodua me na boni din. Mami, kodua. No so dai mami. Kodua. Ehu kodua. Ho kodua. Ai. Ah. Mami. Ukuru kodua na se wo ba kodua na Mami, kana me wase. kunu kodua. Kodua be jina meni so dai mami. Kodua hia me se. Ade ntina me mbese me ma na busuafo hu ne ba. So ba mami. Mami. Ajua. Asem me hunu me kan yo. Me hunu me kan ya ajua. Maka. Sasa wo ban ko antimi ngoma na nyeyie. Eden ya wo ne be ma na wo ye. Se be ma na firi mu kura na. Wo busuafo wo ho. Ese jabi wo jabi ti ase. Ni nyina mami. Ozimi pano nko chene. Ade na me nko hwehwe na chi. Na me ma bo na busua hu se wono so wo ba. So hu. Yeah. Wo kama na kura edi yawo. Wo di awreho. Na me kura di ha me ne Ajua. Wo de nyehwe. Se e ba se yen pemre ne yenko. Ba se ye kwa. Se de tie bia nipa nyira. Inye duru ni kromo ko an se be se du fie kromo se yen wo no. Inye duru won ko an de ye bi se a. E de ya ye be hu na chi. Yo baba pandini. Pani ampa ben na ye de bako. O se ampa ben. Tu de yenko bu se ba. Pani ampa ben. E de ya se de tie bia no. Ye be hu nipa nyira. Wo hu. Ajua. O se de bia meka. E se na ne sama na kura di ya wo di awre. Kodua. Sa wa sara o ka be. Samba ya mami. Asembia no. Oh mami Debbie. Mami mi hu. Oni se woni je mami. Oni me bibia mami. Usun ye misun awre ho ya mare ho. So woni wa mi ni obi mami. Nti se me hu se ya na o ma mi so me crap. Oh mami, edi ni si. Edi asema. Bibi nsi kodua. Ena wa isari unye sikana. Neska. Odi ani nasa. Bibia da dini. Mami mi hu seida. Kodua. Mami.
Enche. Mema wakuhu papa. Mema wohu papa. Ebusuafo. Ento be mami ma ko hu me papa busuafo. Mami na se wi de asempa mami. Ya sempa na Enche. Mema wakuhu papa ene na busuafo. Mama ko hu me papa ni na busuafo. Ah mami. Eti se asempa. Na mami we na ma we din sei. Ah, mami mo shimi. Bibi ene ho. Bibi ene ho. Se de wo pese uhu aya na obisa me. Ese no madwene ho se. O se me no. Etu sa na mo. Ye ko hu me papa. Ah, me da se podo. Me da se. Mama me kra. Nso wanya asumbi. Kra ho ato no. Tini na we. Wada. Ami se asembi si ya ba. Minim se ya sempa. Ya ni disem. Ni kwan se we din se mami. Nete. Why? Nete. No. What did Uncle what did you say? You know, I'm here. I don't know what I will my way. I mean, you're sure. Kisiwa. Okay, Ajay, a cha, Ajay. I don't know, maybe you're not telling me. Uba with me on mention our chatting. Ufri jam up and sweat at a correction about you, and I do 2 bunny at Chano. We do 2 bunny at Chani to Kunukura when you be. When you be. Well, we 2 bunny at so. Kisiwa. Then I'll cast a mammy see him say. I can't come on my mention. What to wait? We are to buy Bama will tell you, Baba, well, it's 1 year, it's 4, it's 10 times, it's 1 year, 220. Bama will ever wide away. It's way done. Bama will ever wide away. That's a wabada. Bama will say to Kakan and ya. I don't cut you on one shot. And you say, yeah, my come on. And why let you woo? I there be could you a 3 hour? I better know to cry where you could, where you be. Yatini and Tower, so I need to know could you ask so. Ade, that no fear. That no fear. Now, water that who yet, Mammy, I was yet, mammy, a yet. Ade. Ah, me knew you would dear no. Or your dear. On so yoba. On your mammy. We never man by yamba. We never man by and bar or no yamba. Mammy, will you move, papa? We you move. When you are about church, you are getting 2 of you. You getting 2 of you. And if you are saying, I mean, I would have Mr. Chuck and come for a yatua. And can you have about church? You are getting you. Well, you are the credit fee. Where you are the credit fee. Ah, mammy. Mammy, for the metro. Ah, until the way you are. Huh? Hey! So wait about this before you may touch them. I was the papa near upon no. Now then, I was you. Where is you? Why not take a penny in it? My entertainment. Pamano. A sense of your mean, mammy. And you may be one us away, ya, mammy, and you. And yet, are they? Milk woman, Quanamana. We are not saying one, it's no baba and yassi. What I am into the feeling in every side. And come in your black. My uncle. Some million of quadia miss me in the cheek. Naminako. I know that. Enemy. Wow, what about a book? And one man coming. But remember, if you have more poem, more sad to me, and then white for fear no fat. Who we are a power. And to the Kagana, who can find a baby. I never been over coffee. I went to Mamma, Miss Oh, you know the call. I know the call. My main call. Meaning, couldn't feel. I could do my way. You got now. Let us say, I don't know about your honor. Honor, but I need to get off. Me father, again. But I need to get off. Over there, you're from come. You're from come now, but I woman. I don't know so about this. You see, Mamma, David, me, I'm going to could you are? Could you are? You know that. But I need to get anybody impressed that mamma. Me see, and then you're from pine on the better. If you have, remember, heavy. Fat. Akachan chamba, wait, oh, pony. Who pull you out?
ampa bi ya na ho chaka chancha ne ba enti upu ni mebua wachi apa be ade wachi apa be wachi chichi obense ade ampa bi na no mu na atu aneka ana wacha akode oyare ya na wakọ akọhwe na yare ebuchie ni